Kasabi and our soul. Bambo be not told, and I'm our crowd so tiasi. And you may flew him no akumemo. I should run in Pedro Rati. We hear near door yet about I am my and I do ya don't. I say ya don't. See that why you share my say about ya don't. It's a dear you know, man, you want to me. You are my unquano. The baby I won't say I would say, so would say your camel, so would say your fear. And then come on the yesterday, but they can't get see. And then may come up, I have pleasure body. And then come up, I have to swear body. 1 year at the years. Or you're not off for your couple. He couples Caesarea. And if you have any dear over yes, Christo. Yes, ready. The can see. She not only a young couple, but a new Yama. I was sending a young Shansa over here. The body dear, over yourself for doing up for the or your rap. Why do you want to turn the wall? Somebody was here, young one, it was for a day. So be rap. I hear what he, the mountain so. What's on our walk? In my only me.
Amen. Hallelujah. Amen. Minister Comfort Erade Nyankopon onhyira ene anwumre nso ama wiase nyina aye nhyira. Ene anwumre de wonderful mense wo brepi. Esanse nyame ba no atenase. Nyame somafo no aye krado ofidua mu ase. Wa ma no ho kwan se ene anwumre de nyame de asoma no oba be ka kire me no mienu na wasane ya bompaye na wahye Nyankopon tumi no aba yemfie na den sankirane no ogye abre yen na na anwumre mensa abre ne yakoye papa enchen eye Bishop Albert Saki Kwapon dadi ena anwumre wiase nyina ya krado a wo mutie o ya ma wakwa aba badwumadi yiso.
Asofo mejo so ebru. Amen. Na mompo mo te sen. Ewurade adom ye ho eye. Spesman so ho te sen. Ya adom ye papa. Ye da Onyankopon ase e wo ne bambo ne hweso papa. Yes sir. Ma me fa sa akwanya nso na menchia eye sida awa ahwefo ne sida awa etiefo nyina me ma mo nyina jo ene anwumre awiei ene anadwofan baby bia o hwe yan na o tie yefiri bia nyame nhyira se ene awiei anopei ahomache anadwei wasai wo mbere ne wadaje na ode follow sida awa oni yemmom entena kosi se no ndu bebo na obeye nhyira mre bia ya meka kira wo se enye TV program na se radio program keke na ye program anyame tumi ne na hoden di akira nyame nam so a eje mpempem no enkwa na mpempem so edi adanse e wo sida awa no so na won so obedi adanse meda sempe nipa fo asese odi social issue no akogu na free sabre ko sise no ndu bebo ne de odi baton na ama sida awa se ye no mfro kwa adoma hwenenim nyame nhyira minister comfort se yankopon fa na so na ya tontum otumfo nyankopon ebra so se yeti onyankopon se na mamenchia MCR fo MCR nyankopon o nhyira wo adwumaso amobo meka azuka bema eye systematic press osika na ya no mo ne dodo no a nyankopon nhyira wo na King David so nyame nhyira wo nkra ho o boy dwuma one wapamfo na membo hwi enkonkora nsan kochia DJ Papatos nyankopon nhyira o boy dwuma medo techima dia na brother Philip one wadwuma yefo nyina nyankopon nhyira mo na onyemo kese mo boy dwuma aya sofo maame otutu atuo mu so se de manya ntia se odituo na to ho kakra nyame nhyira omo nyina nyame nhyira mo sabre die eye sida our team ni nyina aye krado e wo fi ha enti fa phone no na ye den like some page no na share link no ama afoforo nso so nhwe bi na wontie ye na obeye nhyira hallelujah amen eye abomodin aso fa comments so bra na obi so enthwe de dwumadie no ekọ na wo na o sene link no do comments ba na mafofulu na obinya oje a wo na o share link no wo na waje sa onukwo no nkwa na say na bible say ka say na badwoma no be hwen na wo na otimide dane ni papi ko trene mu no obe hwen say da pem soma e wo Daniel chapter 12 verse 3 hono wo bomoden a yankopon obeshira na sabredi ye mohwi enko space na so na ye nchiachia won so person reachie wo TikTok so eya Bosida worship center oba reachie wo TikTok sabredi nipa kakra wo space na so no ye ntimi mo nyina den na nipa kakra mo a eya mo sene bo commerce ba na eya na mo den no etwa ne ho sa ate no obu wo se ye mo udin eya afa commerce mra ba sara na udin no twa ne ho sa ate na yetimi nso so aide achio sabredi brother Tony Obroni Obama yako bwana Michelle Mesha say we YouTube no so Eva Puma any yesum YouTube no so Blessing Amwa Cecilia Konedu Portia Osenshuraba Suzy Danso Abena Ej Ernestina Gomez Zinabu Amadu Angelina Prempe Angelina Fukuhega Amwa Mercy Ade Safo Sama Rosina Apia Boache Asantewa Krobia Ohima Dufi Michael Apia Kubi Amwa Dokas Rose Ajekum Oba Ajwa Asamoah Francis Elizabeth Asare Ata Francisca Evans Agen any Eva Opoku ewo YouTube no so a ene enumeri omone yesum den Bishop Sanso na yebora Facebook won so dia ene Alice Amwaten ene yesum Matilda Ajemande yesum David Opon ene yesum ya Joyce so ene yesum Georgina Ayambili ene yesum ewo Facebook honom ene Richard Sogubu enso ne yesum Alice Amwaten ene yesum ewo hase ene dodo na Jimaima owusu afriye so ne yesum ewo Facebook honom den Sanso ana TikTok ho ayeshe California mama ewo ho sanso ana I am Ish Moto ewo ho Papa Boat ewo ho sanso ana Di Maria ewo ho
dodoɔ na ɛwɔ TikTok wa ɔmo ne yɛ som enya asɛm ketewa na nafia mo agyina so abeta tofik mo agyina so ɛwɔ ɛyɛ Aisha Dada mo gyina so adwoagye mo agyina so ɛne dodoɔ na Linda Owusu mo nyina agyina so ɛwɔ Facebook or mo share link na ma foforo nso so enjoy ebia na ene nkwa na utwamu radio anase TV TikTok na wako hia yen dwumadi anyame tumi ni nyame ahoɔden di akire enye nyame asɛm kwa na de bre ye ba so se ya yeso owo documents bia pomoden afagu so na odi guso a ye bebo moden ase ye be pon a ye boso mpaye obi so pagya ni nsuo na ye boso mpaye oba bi bronsama fa no mum oba bi yaro di hye bi pagya ni photo na enam saye so amafo edi adanse ti ye be pon a ye be boso mpaye. Hallelujah. Amen. Asofo ene midweek ene ye okuada. Na ene ye best say ye topic na kakra. Yes. Say na nyina nim na say ye ba ye ka say hefa na ye gyanom enyankopon no wo. Where is the God of our fathers? Na boso me mienu ni ena me de ahwefo na etiefo. Ye kasa afa dwumadi a di ayi amatu den say abrabomu akwanside eye hindrances of life nioma esisi nipa kwan na nipa entimi enwie ne soma adwuma botae enti anyame de nipa ba asase we so botae ntimi mbem na edi asofo bi numunya edi ahemfo ne hemma bi nya kristofo nyame ba bi nya amayofo bi nya na ene bebre ewuwu bi hia yade bishia amane na toda na ye de nyina kogo bronsam kwa so na mrebia me ba fidie so abekire mu a wo hwɛ me a wotie me sɛ enam sɛ bronsam ani nua ba obɛko ama no ntie bibibia na de ahyɛ bronsam na bronsam onua ba ka obepie abeka sɛ nneɛma ne bi hɔ a emfiri no te sɛ hwɛ awerɛ ho sɛ ma ɛkɔso wɔ nkran ɛne ne mpotem hɔ sɛ na nsuo esi sɛ amafo agya padeɛ na ekum bi ɛnɛ 12 o'clock na me hwɛ electrician bi na wawuo school ni bi ɔkwakɔ rescue no na wawuwu a awerɛhoɔ ni nyinaa yɛ nipa bi self interest in no baby bi a ɛnsɛ sɛ yɛsi ɛdan wasi obesi nsuo kwan bola ense se yedi gu gatemu oso de begu esi ti nsuo kwan ni nyina yesi na adenti na tete no enkran na enyiri na ene osofo eyiri sa kamia yesa afe no kɔ nanim bia no na nsuo yiri na mo tre ɛwɔ nkran ne potem ti se mpanyimfo ahwe a ebe kakra nkran nyina nsuo befa wo ebe kakra nsuo befa nkran nyina visa na baby bia nsuo nyiri emfa nyina no se nsuo yiri ti we ni ye koka se eye bronsama na dabi we no nya bronsam yes enti eno na ye bubomu akwansidie no ye hu se akwansidie ni bo afiri ya nkasa na ye enti na baby a ye duru ye se bone a nipa ya edin sonso aso bone ebere nipa na ama ede nipa na ene baby a madrume de no bone no to ho kakra na akwansidie ba ko a meka ho asem eye daeso no ya wura poso me fufurum na me sa mani pani mra wo ho so kakra ene sane kristofo mra bi a meka se eye asoden ketenkete no e de kristofo bebere e ko sayem said ye enko de ben amaniemu kristofo dodo na sane amesi akase ye generation a ye se asore ne de ye beko yes empire born de ye beko aso nyame asem ne de ye se ye mfa ye dwuma ntene jodi nyame asem ye dwuma bia oson da ya osofo man ani ba na oso yes they say onyame bo nipa no nyame san bo da ye so kan ye ho mrebia me ka cho say da ye so ewo nsonso aso wo ye dada asetenem say ye nsonso aso papa ana say nsonso aso born dreams have an impact in our daily life either good or bad until dia wo so no e de nsonso aso papa
ɛna bɛbrɛw anasa yɛ soso bɔne ɔsɔfo yɛn sɛ brɛ no yɛn kɔ Job chapter 33 verse 14 to 18 ahwɛfoɔ ɛyɛ quotation ɛyɛ atworo na mɛpɛ sɛ wanya abotere na wo so wakenka mu yɛntie twere nyame asɛm ɔsɛ ɛnso Nyankopɔn kasa prɛko ne deɛ etia mprenu nanso onipa nwene ho daeɛ mu anadwo ade hunu mu na hɔ a atɔ onipa suo mu mpa so ɛnaeɛ mu emu na obie onipa so na ɔsɔ wɔn atenatene ano sɛ ɔbɛsane onipa afiri ne yɛ ho na wɔyi ahantan ahinta onipa na wɔtwe ne kra afiri amena mu na ne nkwa nso na antɔ afena no amen ɔsɔfo ɔsɔ odifo na ɛkasa menemo na maba adwuma asɔfo panelist maba adwuma ɔso ho na ɛkasa Onyankopɔn ɛna ɔyɛ dɛn ɔkasa ɔse nipa ɔhene abusuapanyin enti ɔse ɔkasa wɔ kwan bɛn so ɔse da yɛ som mu ɔse mmerɛ nipa na hɔ atɔ wo so sɛ woda bench so sɛ woda abɔnten sɛ woda wo mpa so baabi bi a wada ma watimi ayɛ da w'ani akɔ saa na wada no ɔse hɔ no no Awurade Nyankopɔn ɔbɛso wo daeɛ sɛ ɔbɛsɔ w'atenatene ɔsɔfo na nyame yɛ ɔdɔ ekosi sɛ ɔse obeyi wo Afrika amena bi a wo ba beto mu bɔne bi a ka wo nam so a ka di so aso bɔne ɛbɛbrɛ wo ana nipa bi a ɔde ho akɔbɔ no na ɛde owu ana yade bɛbɔ no ɔnam daeɛ so eyi wo kra na watwe wo afiri saa amena no mu afena na no na empo wa ma wani aba ho so ama suban bi a uda neti aso Nyankopɔn sɛ ɔkasa nipa ente ɔsɔfo enipa ɛda sɔre a yɛwɔ bibi a kan sɛ meditation ɛna efiri Kristofo mu yɛwɔ bibi bi a ɔsɔfo yɛ kan sɛ personal devotion family devotion ɛna efiri Kristofo fie ɔsɔfo sɛ ahomakye na wobɛhu sɛ agya ne ɛna aboa ne fiefo ano anopa no na ɔmo nyina bom abɔmpae da Awurade ase ɔmo gyina nyame asɛm so sɛ bi obi kɔ ne nayɛ so no ɔso daeɛ bi a na waka deɛ ɛda ɛbɔne no na abusua no abɔ so mpaeɛ ansa na nipa akɔ ne ndwuma so na bebree wɔ ɔsɔfoɔ ɛwɔ devotional guide ahodoɔ bebree ɛsuifo nyame nhyɛ ɛsuifo na mo daily guide ne daily power no mo a na mo de aba bosomi biara na mo de aba na ɛnɛ yɛ bisa sɛ ɛnɛ nipa ne te yɛ pɛ deɛ odi kan hwɛ ɛyɛ ne phone na obi ne messenger mo wakɔ Facebook hɔ wakɔ TikTok hɔ wasɔ live sɛ obi aba na nipa nwene sɛ okɔ onayɛ so no woyɛ sɛ deɛ wawu na deɛ na kɔ soɔ enti personal meditation no efiri hɔ wɔn so so a ɔnkɔ ne phone so no ɔhwɛ timer osi yi amafo di mani ka kwa adwuma yi wɔ sɛ kamidua bɛɛ sa ahomakye no miɛnsa no mienu ne no nan ɛnɛ deɛ akosua modi me kan yaanom adi mani mu kan baabi bia root asumani wɔ bia mechiakyia wo mema wa adwo wɔ baabi wɔ bia root mechiao enti nipa no hwɛ sɛ ɔbɛkɔ na adwuma no so ntɛm na ebia wɔn a ɔmode nneɛma ɛbrɛ no no ɔmo ambesi n'akyi na nipa nwene sɛ demu no de nyina yɛ body sɛ da no yɛ kan Matthew chapter 6 verse 34 a ɔsɛ da bia yɛ bɔ sɛ da no bɔne dɔɔso wɔ da no na nyame a ɔyɛ ɔdɔ Nyankopɔn tɔ da ɔnam da yɛ so ɔtɔfo wotumi so da yɛ hu bi ɛwɔ da yɛ mu atadeɛ ɛhyɛ no no adeɛ kye yɛ na atade pɛpɛpɛpɛ obetumi so da sɛ adeɛ kye a akwantu a metu no menkɔ anso na ya nipa pii ka sɛ media me so da ya menkae enya no korɛ obi korɛ timi ka sɛ media me so da ya korɛ wonni brɛ ɔsɔf obi a ɔnantem na ɔnni di ntem bia no ɛtɔ da ɔso da ya won kai ɛna obi ɔyɛ adwuma ma no boro soɔ montie ni yie pa ɔyɛ adwuma ma no boro soɔ no ɔso da ya ɔnkai ye woni pa bi wɔ hɔ a da yɛ so yɛ adoma kyɛde tie woni pa bi wɔ hɔ a nipa kuo bi wɔ hɔ a ɔmo Nyankopɔn adom na
daeɛ so adoma kyɛde ɔsɔfoɔ no deɛ ɔte ka mu kora ɔso daeɛ yes ɔsɔfoɔ no ne te wɔ kakra na ɛni kɔɔ no sanse ɔmo deɛ ɔmo yɛ dreamers na nipa bi aka biara no wokɔ na so na woda nyame so wodae na kae na wonkae ɛna ɛtɔ da so aborɔnsam a ɔmpɛ sɛ deɛ nyankopɔn ɛda na die sɛ ɛwɔ w'anim no wobɛhu no nti no nyame yi daeɛ no firi mu nti Nebukadnezar so daeɛ no ho na ɛbɛyi daeɛ no firi no mu daeɛ so no kyerɛ sɛ ɔsɛeɛ bi ba no so nti ɔkaeɛ a ɔbɛyɛ ho adwuma nti no yɛma no nkae na ade bɔne no ayɛ dɛn abɛto no nti wo a wo nso daeɛ no sɛbisɛbio wote sɛ emum anasɛ sɛbisɛbi mpanyinfoɔ anim anifrɛ ni wohu w'anim ade bi abɛto a wohu saa na ɛsekyerɛ na mmerɛ bi a nipa wo sa yɛ mmerɛ ɛwɔ honhom mu no nipadua no ɛyɛ honam ne honhom nti Bible sɛ honam no kɔndɔ tia honhom no ɛna honhom no so kɔndɔ tia honam na saa adeɛ mmienu no ɔmo nhyia nti ɔsɔfo yɛ mmerɛ bebree so a ɔso daeɛ a ɔnkae nti na ɛtɔ da ɛwɔ sɛ ɔbɔ mmɔden asɛ wobɛyɛ dɛn wobɛyɛ ma ɛwɔ honhom mu enti na Bible kora ka kyerɛ yɛn sɛ ɛtɔ da honam mmerɛ ne borɔnsam nti no ɛtɔ da awarefoɔ no ɔkan koroto asafo no mu ɛtɔ da ɔmo nto ɔmo ho si hɔ kakra na ɔmo fa nyɛ mpaebɔ ne mu adadie sɛ na ɛbɛyɛ borɔnsam fa ɔmo ho na mmerɛ so ɛmɛ sɛ wɔ awarefoɔ saa berɛ no nko na wobɛtumi de wo ho aka me wo kunu anaa wo yere sɛ na ɛbɛyɛ borɔnsam mfa mo ho na mmerɛ so ɛbɛnya mo ka koroto fo mo ka na koroto asafo no nti ɔsɛ ma ɔba mfa ne ho nkame ne kunu saa nso so na bɛma mfa ne ho nkame ne yere na so ɔse ho na mmerɛ nti ɛtɔ da wɔ sɛ abstaining from sex na wode wo ho si hɔ na onye hye kakra onye den kakra wotwa nyame anim enti saa nneɛma na ma nipa nkae daeɛ enti yɛkae ɔsɔfo de odi ka so daeɛ ɛwɔ twerɛsɛm no mu ɛyɛ ɔhene Abimelech yɛnkɔ Genesis chapter 20 verse 1 to say 11 ɔsɔfo bɛka ne tɛntɛm no yɛntie na Abraham tutufiri ɔkɔ Negev asase so na ɔkɔtena Kades ne sɛ ntɛm na ɔkɔtena Gera nso ɛhɔ Abraham kan na ele Sarah ho sɛ wɔyɛ me nua ba na Gera hene Abimelech soma ma ɔbɛfa Sarah na Onyankopɔn ba Abimelech nkyɛn anadwo daeɛ mu na ɔka kyerɛ no sɛ hwɛ ɔba a wakɔfa no ne nti wobɛwu ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔbarima bi yere nso na Abimelech ɛnya mfa ne ho ɛnka no na ɔka sɛ Awurade wobɛkum ɔman tenene nso ɛnyɛ ɔno na ɔka kyerɛ me sɛ me nua ne no na ɔbaa no nso ɛka sɛ me nua ne no makoma mu kan ne me tirim fitaa na mede meyɛ yei na Onyankopɔn ɔka kyerɛ no daeɛ mu sɛ me nso menim sɛ wakoma mu kan na ɔde yɛ yei na me nso mesoo mu na wanyɛ bɔne ɛno nti na mama wamfa wo ho anka no no na afei da na ɔbɛnima no yere kɔma no ɛfiri sɛ ɔyɛ odiifoɔ na wapakyɛw ama wo na wanya nkwa na sɛ woanane no ankɔma no a ɛne ehunu sɛ wuo na wobɛwuo wone deɛ wɔwuo nyinaa na Abimelech sɔle anɔpa tututu frɛ ne nkoa nyinaa na ɔka nsɛm nyinaa guo na so mu na nipa no esuro pii na Abimelech frɛ Abraham ka kyerɛ no sɛ ɛdeɛ na wayɛ yɛn yi na bɔne bɛn ana mayɛ wo na wode bɔne kɛseɛ yi aba me ne mahenie soɔ ade a wɔnyɛ na wayɛ me yi na Abimelech ka kyerɛ Abraham sɛ ɛdeɛ na hunu yɛ na wodi saa asɛm yi na Abraham ka sɛ firi sɛ mesusu sɛ ampa Onyankopɔn ho suro enni ha yi na meele nti obekum me ɔsɔfo na kyerɛ sɛ ɛnyɛ yɛ pɛnso nkoa na nipa bi nsuro Awurade yes Abraham ɛkɔ Abimelech kurom hɔ no ɔse nyamesuro ni kurom hɔ enti ɛnɛ yɛ wabusua bi wɔ ha nyamesuro ni yɛ wɔ kuro bi wɔ ha borɔno bi wɔ kura akɔtena so kɔsi dan ɛwɔ ha nyamesuro ni hɔ wokɔyɛ sɔfo ɔde asɔre kɔ hɔ a odue nyamesuro ni hɔ enti Yesu n'adwuma yɛ mu no Yesu bobɔ kuro yɛ nsɛnkyɛni na nwanwa adwuma nyina ɔse kuro no ansa kyerɛ wɔn adwene enti ɔbobɔ kuro no sɛ Capernaum enwie Sebedo enwie Naftali enwie ɔse nsɛnkyɛni ɔyɛ wɔ kuro no so ɔman sa kyerɛ wɔn adwene ka ɔno Yesu kɔyɛ no Sodom ne Gomora ɔse ka kuro no te hɔ besi nɛ ka kuro no sa kyerɛ wɔn adwene ɛwɔ ayutoma mu ɛkyɛ sɛ kuro bi wɔ hɔ a
osofo nyamesuro ba kokura ni ho na enye ho na ye ka ho afa enti die ne siye nipa wabko ohene fie ho nti nipa Abimelech akofa na damfo nti oba bewu na enye ono nko ni fiefo nyina bewu ntene busua bi ase ahye osofo bo wura busua no ma nipa nyina ewu asoso nyame ebo nipa bi kokko da yeso bi kire nipa aso Job ne se nipa anwene ho se Diana meso ya se kire se enti Abimelech Diana oso ya ade chin ya no hu se Awurade ne kasa yes osofo Daibu a oso ye den edin so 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 beba ena Daibu a oso ye den e chese den it shall come to pass enti Diana betimi aso ebetimi edinanu ebebem nansa ebeba bo afe bosome ebu wo ha amfie num eye den a Diana bebem osofo enye Diana ohene Pharaoh so ye Diana kire say 7 years asana Diana also ye ne beba ebia ne beba for 7 years now after 7 years e come more den so beba for 7 years and Diana back up also ye no Diana be ye juma for 14 years just one dream also for Diana Joseph so ye according to Genesis chapter 37 Diana so kire say obe ni pakese o mame no papa mo nyina be koto no Genesis chapter 37 from verse 1 to 11 yemre ni ti yenkan Diana kire so obe ni pakese so Diana take how many years ansana ebemu 13 years ansana Diana ba kwa oso ye be te ene obi amane abeto no Diana bi oso no last year enra wanya ho adwuma no Diana de so so born abrem yes adena tetefo no so Diana omo hwehwe wona oya apede ehunufo wona nyame acha wona adoma achade wona wo hunumu no wo yi Diana kire ene obeso Diana no agasa akire ase oso Diana obia na oka akire no oso Diana no akan bibi osofo nipa bia no wo betimi aso Diana osofo the same Diana obeso no obi onya osofo no so beso the same dream no munipa mi no bia ne enko ne nkirase interpretation enye the same thing Christo ne so Diana na obi onya Christo ne so Diana the same Diana interpretation enye the same. God bless you. Enti na Jesus wona nyame nam ne dom so e de adom wo enti Joseph so Diana wa Genesis chapter 37 no onti ase no papa your friend say Jacob de no ye Diana so for sante Diana ase mo remfi say ono no okọ ne wo fa Laban che no o so Diana no na ne te ye na no e no fa enwohwe gu ho say ha no nyame wa ha nyame ache no Diana so adom ache Joseph nyini ye no ono so den now say ewo mojamuntem ono so be Diana so for obetane de kire Diana ase ono so na ko kire Diana ase e wo Genesis chapter 14 so Diana so na kire say nansa obenya promotion o se Diana so na kire say nansa you die Diana kind of pepe into mama ne papa Diana wo so na ase kire ne sen dia na eba wo so dia na eba wo maso dia na eba wo shebe dia na beto wa fi no wo common dreams boy ya me kan ya me kire say sa Diana eye common day eye plain word wo so ase kire ne ya ba ko pe osofo nipa bi o hwe ye o tie ye obeta so Diana ye wo no pane wo dayi mu no umpeu kwa mampa ye ya ubenya moja mu yade anye diabetes no mo ni HIV no mo ni hepatitis no mo moja mu yade no ebeba wo so obi bi otai so daye bi osofo ye de dua bi abonitim ye de boba bi aboni yem ye de bi abono osofo ya boni tuo oye wanya ho adwuma yade bebo eno na yade no bo wa osofo be kwa enko ni porta so daye osofo na onum nuro ewo dayem owo hospital kase na onum nuro onenam wa mompaye yade kase bowa osofo obekwa na be kwa nkoro enne nipa bia so sa daye no enne omo yeden enne omo akadem ebi so ewuwo daye bu a wo so osofo ade bi ekura bia be firi wonsa
obo wose na masisi dan wo cars bebre na me wo sika o osofo so dan na osia egu wanum nyina tutu a e kire se ade bi esombo wo abera bomu no e be firi ho Jesus say awade na esombo e be firi ho e ma na esombo a ma na nyoma be say say ye wadwuma wapomo na esombo a e be firi ho yes tete no maso dan na ositu a kire se o maame ana o papa e be wu na me bisa say ajanka wusia so ono so waso sa adaye no oye wusia o osofo ameto o maame no papa waso dan na ne svetu a eno so ne papa na besa be wu bi o mana ni pebu ha e bi o mota so daye hu awufuo osofo mo wu obu okra no ni bi di nkomo no ni bi transit obu okra na ni classmate dada wawu obu ana de bi o hu awufuo no ni bi kasa enye wuo na obewu obu a oso sa da enye wuo efise ka obewu aka wo sha ase so daye no enye ne samafo e kire se wa o shabira ne yepese ye kunu se ne obi wu a na ne shabira wu no obi enu obetime mfiri asamado amosie ya baba ye bibi biom ni to shabira ne ye kunu ye wadaye a wo so awufu a e kire se wo ba bewu jesu wo ben wo be so daye na wo do wani a kire amosie na okọ unhwe wachi okọ obi afra wa wonte okosa owo bel obeso daye na osofo wakopie yi ase eye na ase no nipa na adeda no waya wo pese hu nipa kro na wawu hu nipa kro chese ye wo okay ena wo oba be wo beso daye na ya dresso washata de fufu gan wa dress pin fufu no dodo na ye owo akwantu no bese obuwu ahwenyo ma ye de dan osofo enena ye de na abadu kentene say ni say you first no wu na ye ade fufu na ye de dan okay panyofu ahwe ya yetie enim nsam tetunu wu ade fufu. Hallelujah. Amen. What obo so die o se namra doko watom opeso opio wontimetim wato amenem wato burum wo shebre no wa fi yourself wontimen pebio wontimen soro wa brabo bio ba so die na uti nyina ye yi ni nyina no mo nyam ne ba be firo wo se me so die na ya boma deja men hwehwe ne namatechem sebi me dware abonten na dae ehun se sofo ba bi owodu be so dae na ya kra ketekete aya kra kete school bo na o ko school usuya de o twere exam ba bi a watena pen o se kura bu okra dae no tete dan na takwa me da o mabubu kura si na ba nsoro bo kura na ekura bi o matena ene ho da ya manfo ona kum obeso dae na ho na wo e kasafa abrabomu e kisane ni ohia ni ahokyere te ba bi a wodu abrabom bia wa hwe yi a obesa wo che ene na amanipa bebre awade egu osofo ya hwe esikafo bebre wo oman mu a osofo oni yire oni kuro aso ya hwe obu okura ontimi mu akoma hwe ba bi oni obi bada kioso bi mu amafo valande mu oma mansie num wangrum obi ase nhwehwe dan esi osofo wura ni fia esi na ehye Russia wona che aso so no onya oba onya kunu ye wodaye bo a oso a bo obeso daye na yaye na yeforo wodaye oso daye na yahye ne kawa o di ono so wawade no so daye na ne kawa yera wa fa no normal awade no anya ho adwuma wade ne begu bless you enti ye wodaye bo anyame ka kirawo na watu ho anamo yes na sa nneema no ye wo wona nyame de tumi ama wo osofo ye wo yekumase man mu ha meka ye nananom som traditionalism no ye bo bi dua ukromo hene osofo oyoma hene se den osofo edudua bone kopia hemfie na okase momfa nkoso mankwa ene ho so nya ho ade mo enti ade enti nene de esese nyame adom otumi ewa awurade mu no nyema bu ohu a enya untu ho anamo enti bible se summa no wo nyansa gyan han mara no enti o se
watoto ahotefoɔ no sɛnea ɛma na asafo sie no bɛkɔ so to wura asafo no sɛ ma binom yɛ edifoɔ asɛmpakafoɔ asomafoɔ wewe adoma kyɛde no gua enti obi yɛ somafoɔ a obi yɛ asɛmpakania nyame mfa tumidie no ma na saa nneɛma a mɛka ho asɛm asɔfo ntumi nya ho adwuma ɔno bɛbɔ mpaeɛ nso emirike nneɛma no bi so ha wɔ sɛ wɔkyɛ nipa no deɛ ɔyɛ wie yɛ pɛ asɔfo ɛbɛkɔ yes asɔfo mmerɛ bi akyɛ paa ɛsɛ ma meka bɛbɛ sɛ 20 years na evangelist kɛseɛ bi wɔ yɛasɔle mu nti lady bi sabre na ɔsɔ university sɛ deɛ bɛn anɔpɔ ba asɔ na ɔmo ate nneɛma bi egu no sɛ ne ho hyehyɛ no ɔsɔfo waposa ne nsɛm yɛ kyɛ sɛ ɔmo gya nso abɔ mpaya mebɛduru ya na mehu deɛ ɔmo de yɛ ɛna no sɛ obi wɔ kwansi wɔ ha oyi firi buto yɛmfa nto ne sɛ ɔmfa ne sa butom ɔnya atofo ɔgya atofo na ade ne nyinaa agyae saa da no na evangelist no hu sɛ saa nneɛma no bi wanya mpaebɔ yɛayɛ adeɛ atia obi ɛna ɔne nipa korɔ no kra da yɛ pɛ ɛna wakɔte adeɛ no so ɛna adeɛ no yɛabɔ aane enti ɛnɛ mame biala no ntom mehia nipa a wasoso daeɛ no a mɛka no bi na ɛde nsonsuanso bɔne abrɛ no ɔde ɔmfrɛ nka sɛ nneɛma meka common dreams waso ɛde nsonsuanso bɔne abrɛ no na ɔno ankasa ɔmfrɛ no ɔnkɔmfɛ mu ɔka short da me so daeɛ bɔne se na ɛde abrɛ me so daeɛ bɔne se na ɛde abrɛ me na me ne mmɔ mpa yɛ tiawa na mesene nye ɛyɛ 0557 0557 000 967 0557 0557 000 967 and 0553 53 89 0553 53 89. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fre daye be na waso edi so asobɔ na abro papa. Na kaza fi adumasa mi video bu me so do na be la yini me so de bi na me no bada. Na dia na di abre wo papa. Na bra ma wa bra bra ta shade. Mo so sa daye spiritual marriage na e de failure. Ena de brew nkuku die wo ye adwuma kro sika asem kra ye bi se basa. Enti me bompa ye se sunsumu aware daye bia me twam wo Yesu demo. Amen. Onso beti mabo awura mu. Praise God. But your friend, hallelujah. Your friend Dorothy. By 2 weeks. Dorothy Kasefra. Miss Kasefra. By 2 weeks. No so daye bia na nyanu mo wunu no won kukura ne ma na me be na ma bowo. Na ma je na ma bowo. Na me bo him paye. Enya daye papa na mesra se enya daye na me se mo mfre na me nkyere mo ase o me se daye na me bobo so o so a edi nsusu asobɔ ne bebrew enti wo waso saa de ne bia de nsusu asobɔ ne abrew no mo na mo mfre confirm Dorothy me bompa ye ma se daye bɔne a wo so no nkra ho bia me sign no se nya adwuma amen we mo me pese na nipa ye education na me pese ye create awareness na boa nipa so am why you adwuma. Praise God. San Frebium Captain na Frebium na MY ento nka. Praise God. Hello. Kanti ka udini baby okasa fro papa. Hello. Hello my Joe so udini baby okasa fro. Okasa fro Kransa. En Kransa mo waso daya my din so boni abra papa. Me for dynamic ball aka bo ko in Kransa. Could be baby a cooling no station baby able to see ball at 7 some after so the Juma failure mo ene na meka no enti na ball so ye baby bia nioma enya ye tugu enti ye de na kwotena na kyese ne nioma ena ya se no
enti saa bre na oso dan na ne teye ena otu ho anamo nipa bi anyame ache no wo sra no ne ka ho asem no otwetwa mu ma na akwanchema ne yaka anya adwuma awurade me bompa ma wakoa yi ye wa hwere no sunsu bi anyame hye wanan mu amen Amen. praise God. Hallelujah. Ini bebia o kasefre wo so waso saa dan na de sunsu abona ba Papa chum e friend benefit there e kasefre kofugo mo so dan na minimum ya no na ntimididi a memra bia na twinu musefe memra bia na twinu ntimididi se e de yade na beto so enti de hunu honhom no ko tu ho na mo aka ama ti we de wo kofodua yi o chena me ye cancel de hume na me nchiro de o nya ebeko Yes. e sunsuma de wi a wasan ko hospital ka ho me pompa ye twam fro so wo Yesu de mo amen Amen. praise God. Hallelujah. Chon free radio no waso diamond this so aso born na abero papa Papa ye me friend Esia Kunto. oba fia mo Papa me kasefre Kenya se sisrase. mo waso diamond diamond this so aso born na abero Me so da na me baba you abe 80 years as to no be here no one here na ifro. Papa ifri wa from the nya 40 years nya enwale no. well in some american nti ka o so sa da ye na o pe so for nyamensa wo no so a nyame adom na adom a ka o ye ho adwuma ma ka no ano enti oba no nama nipa hu no se waware o ye warefo awurade ba bibia oba no wo bia dae no metwam firi no so o Yesu dem nyame ma na nya kunu amen Amen. praise God. Hallelujah. Udini baby okase free dia dae na wo so ye de sunsun Papa firi ama nda ma ya wo ntuni abo mtuni na ma mi huna mu na ni mtuni ku ma ya bia. wo so dane a wo pane abo utuo efiri ho yade abetena wo so anya koma yade onipadua nyina so ye wo ya uti yade na ba wo so be sese ni yade na abetena wo so se ni Aba na buru buru mo me twa yade no mu fro so dan so no me sign no amen Amen. praise God. Hallelujah. Ma oneso kakra ma me dae pe na wo so ye de sunsu asobone abebrɛw Papa pepe akufi. ngakusi mo beti o ma Papa tumbaye ya mi tansu mbaye ni bida. Ni ready. Kama ni kumujai. mo Ka mi bitwade ni nashi. ni nyina hye Often coming nashi ni ya fi mi da kwa beta ni beta. Ida ni sunda ebe. Yese yempese bibia me no Me no abu se de kwan wa na ye hyehyɛ program next month bomodian na brabi awurade me sma wasem kwa akuse saa dae na edi sunsaso boni abre wa fra no be di Yesu di twa aye no sign no free no shabre so amen Amen. praise God. Praise God. Hallelujah. Obapa udini baby okase free dae be na waso edi sunsaso boni abre ma me Actually, friend Gladys, me kasa free grandpa. ma oneso kakra grades obagra Me kasa free grandpa. Papa me kasa me so da na. Mi kura me timu. Ma ba kuru kasi mu. Baby ama so na me wo kura na afi. mo Say ama me nyina afi. nyina sai Awale na me ti afi no kura no. Me ndi baby jise nyame bem me no bompae we de ye tu anamo ma me eye ene efres abrabom akiri sane de wo abrabom bia nyame mbom ni nyina be furu abrabom na san de hoba me twada ye no furu so me de Yesu di twam na me ma wadanse amen Amen. praise God. Praise God. Praise God. Ma oneso kakra ma me dae be na waso ade nsusu asobone abrɛw Papa Mpacho, Mr. Diana. Hello. Kasa mitie. Kasa. Hello. Kasa yetio. Mpacho, Mr. Diana. Because What is school dem na firo de na de abrɛw ma me.
So Mr. Diana to them. Otio ho mame for na. Praise God. What's the idea? Shase na kasa foforo. Mame sa shase na kambium. O se san. Mr. Diana, you kasa fin kwanza. Mo na womo bom chio metiko. What's the idea? So no move on the ama ya baba tomuswa. Na ku ya le na kwa enko. Ya de na betra so be se mre se ni mame. Bamba so be 7 years. 7 years. Oh. Enti no na friend se kwankron e ba so me twa ya de no fru so. Sa dai na di susu so bon bre wo me twam wo Yesu dem. Amen. Osofo ya bo no tuo ya sa wo pani efiri ho. Enti wo de onfa pen na onhwe ehun nuru sikawabo. Amen for foforo. Ye mere ya ye mere. Praise God. Praise God. Yeah. Praise God. Praise God. When Timen and so my for praise God. Hallelujah. Can chika udini baby or case free diabe na was where this was born abro papa. I'm the coconut with a face. Mo Diana mission here no say I ya get my back do on any ba and then a baba. We keep a blue. Emma me tata o mama tan me jenu ni je ba ko dem tan ta ku o ma mi tita tan na da o ma Jessica wo efru o sika sama ye basa ata ma guma sam su tan ni eye sonso mo no jese utu hwana mo me di Yesu di twam fru so Awurade nyi wa de ma amen amen mama for the last caller yemna nti mama for the last caller praise God. Hallelujah. Obapa ma oneso udini baby okasa free da be na waso edi so bon abrew. Pastor me kasa from Kwanza. Pastor me so da ye bia. Pastor me kasa from Kwanza. Kasa. Pastor da ye bia ma real school by 3 days ni me so da ye bia na me ni mas fresh hour class ni nti. We ne de ye abrabo ma twiri sane wa nyiro ho a osuku sebo nkoso. Exams no wa twere kro wa hwe ye beba kora no wa feli. Me twam wo Yesu demo amen amen o chenya me ya do maninti na Cedar Worship Center no ya wada bia no me dey so ye cancel no dey ya mo hwa dance ahodo ye bono TV no so no radio no so a wo TV no nipa mo tu anamo de bia me kan tro se buru ni se distance is not a barrier empanyfo na bu be se abo pese se adidie bia no enwa se ukohwehwe specialist bi no wa buruchira okwa anya wo ya ewo nkran okwa anya wo ya ewo kumasi ewo nkuransa ewo techima ewo bolega ko anya wo ya aso se wo tu hyebre no ho anamo na eto da ya hamo ya wada bia me ya kanse ne mani po wa tu na ma edo ha obeberawo saa so na dafia da bia ye mpaibo kese enti fia da ide e ya no pampaibo no nkro na ya se no kira kanse na fira no pa saa kosi awia be no mienu from no nsiansa akosi be 2 o'clock bibi sese na ye ba yensisi ye ho sese ye nchaje wo Cedar Worship Center na mmom ye bo afode de bo Awurade adwuma se ya twere sam se man fansa pan enko nyame fie hye no so eno so wo dwuma di edie wo nyame enem nyame hyira no onye okese peja wonsuo no live we nyina ya pon a obeti be afre na ye no abompa obi bia wa peja ne nsuo ne documents bia me hyanya me tumi sembo wura nsuo no nsuo no na ne Yesu moja obi man so obi kuro so ba bibia owo bia enna ne ayade sansuo amen na ne senkyerene amen odi nsuo be ye biara na me ma wadanse documents me fra adanse gu so amen so demo amen amen no ma ba ko obeti me afre ye 0557 30 90 80 0557 30 90 80 0557 000 967 last number 0553 53 89 na mesri nyina ofra me ne me team ye befa na ye no wakasa na ye no abompa
ɔkyerɛ same time yesu ama yɛbɛsɛn ahyia nyame nhyira na nyɛ ɔkɛse have a good night bye bye. Bye.